Zoom. Zoom. Number 4. Ene asamu anka mede be sha seed nanka ehia sa mehye tuntum na so abanesa ene te mesre so mode be cheme enrada ena kotoko hene eto nsa de frɛ na santeman enam de asie nenti ofrɛ wɔn no ena sebia so nse benya de sɛ de amane ene amamre asie no nifa asanteman nifa me ka danse adankrenya ofenso agona ejoso asamai enkranza ene won waka nyina ebeka ho ena won de asanteman nifa ede de asie omunifa do da won ano no sebi wakra kono amane kwanso ewum se abusua aba bese wo hene de nenso wo sa asanteman nifa enso so bese wo hene enunti on bese wo hene na wo hene hye se de amane esitie no akonya kese sa no eya na enna ho acha broswa ye adeduanan yedina wotweda na yakora no na deduanan mu pepepe e wo se yenya na nam sini esanse wono na ye sebi osanta hene abedi ekire enunti akonya kese sa no eda wo cha ha twene na ene se de enu ase de yesinim ye maame mampon hema na ajakuma defie enra ye hu ne yie sadi wosine na kokora sitie omoba asanteman a ombem ogina wonje ombem woni agea omokocha wo hene efe keke na ne wogina dwomu na kokora nka no ho na abrowa wo tinesuo no wahu se na depa kese bi na ahwere no na ebi mu kase na se tese ebi mu kase ade na aye ne ntem so asante amane mu no sa na tie akonya anasa so hene ekwakura anasa kane no mpo panyi kwakura ye mane nche esanse empanyini empanyin nsem me yete asese nipa ni firi mu a adeduanan ene wode te ye nchen na deduanan achi no ne honhom ne kɔ enunti na deduanan mu no sɛde o wasem bi obeka anasa nkre bi one abusua ne bedi no sa abreni na kwankwaja mu nyina ebesi adeduanan ni mu a de wose wodije abusua ne de wose abusua ne ye nyina mo ye wie ansa na sabi so sabi nya do ye gya no kwan ene na ye bibi ye de esukɔkyemu aba ye de ukɔhye esukɔkyemu ansa na ye yiwa pie ye nyi wumpie na honhom eta wɔkye ne de woni abusua de bedi nkomo ne anya ne nyina afiri mu enunti eya asante amane kwanso ana sabi wo hene nam so na enunti ana sabi se obi efiri mu ana se obi kwakura ewo yiro santa hena hemfia ana se de hye ne mu bia abro so ya deduanan wo hene beyi na wasie doti yie no eno na ya asante amane na wotweda no enne ya busua ana na etena se enne no so akwakoye ka fofora sese eno so ede ho ka ahodo de aba eno nti mom yenkɔhwɛ bra na dwamena akenten ofenso man hene ogina nifa feku no ogina nifa asanteman nifa anemu ede birichi kese abo asanteman nifa ene asanteman nyina no wode to hene enim ne asanteman nyina enim mom yenkɔhwɛ bra
and my child. But to fight Sammy, Daruma, Muntie Man and Sura say, Utu in the night, Ekra, Jaya Honum, Yantia Samade, and the Chili Jaman Portine, Rebecca, and Amanaba, and a Sally Fufian Twata. Na you can see it na on yare na hosa akrabi yanti bibia entian se tabi adali bekoso enti enfuashia bifia Mamboy, Abishani Mamboy, Hima, Asia, Abebo, Amandia, you know, company for and then you will hear Yura. Yes, so on one idea, and a Mamboy, I take the course. Job. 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 Number 4. Number hima on paying for serious. So we see I say okay to go. Unya no kwano kunalo enam pan. We say double busi. And then now on transit. Now we say we mama saying na we say the hesima pony. The sense money. The now what you do is pepe. Now what you mean is pepe. When you know, not say you will not be seen at the end. And some of it seen oh man na honche. This one you see here. Acha Sylvia acha we don't do okay. No one is missing. Seven seen one. We see be a child. No man is concerned. Seven say that church. So then there are power one open seen. But we don't know. The no to plan and transfer. Only you didn't see them run that transfer. That's what's at mine. Or say we never see them answer. I said that you want to know. Obedi. Can I let you know why so many bedi? There's a seven. The run 180. You write Samano. Yo. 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 Tanum Mampong. Sebe na mambo ho tsusui. Brabo he no tro. Do yema na yema amasanteman. Anto ye no si ahene no. Enu ti no wakasa so. Se ka wo jise na ho. Sasa mbena yesi no ye na ye dia. Atuye. Ye na so to bia so bia ko bi. Se sebe the santeman ye de ne kra to ho. Di ko ni mani tina ye ye na so. Job. Say, compare say, obesi no wisi ahine no. Asantuman the mutum kunya. Ya trans. Ojo fu atia me. Ada Roma. Ade ni obi na wie bi se die ewura kan ye no. Momwoye.
yɛma yɛwura yɛakɔ manhene ne amahene nyinaa so who said an officer name and I said name as many for said no so I didn't will be no baby now boy can told you ma wo when say go for say I will know you say no so say ya other one na say you told us here to say no ma hin nyinara na kuma say be nyinara so what be buri na sorry if I yako kese one of the ticks can just walk. Open so, fire command. Where you go? They don't know you're sorry. So the money was and someone on the Aquashaban, and into a children point Yanko Poya Nananamodomi, a jade a dear enemy, and a mampon henny, that's a breath or say bunsu. Not a sebi. Na de duana ya na se ne na wotwe de di no ye de ba be somo de wo se ye hu fa mampon ne ho no so ye de ebeba kopem se ye be di ne na wotwe da aye ne doti ye no yiro santa hena santa mai butu nkonya kopem so mbe wi nya na museni ansa na santa mai asa atena sibi e wa amane ene amame konso midi e de mame fozi otwe de mponyankopon ya domwa ye bishia makram